Papa bi a ɔka Asante wɔ dɔm kuo no ho no de duaborɔ na ɛde rekɔ akɔ akɔma nkurɔfoɔ no a wɔdidi yɛwura ɔpem so atɛm na wɔn ɔtaa di na saa mmerɛ deɛ wɔn pa kyɛw akyɛ sɛ wɔn akyi mfuturo koraa yɛhu na aberanteɛ bi a ɔyɛ santini na ɔsɛ ɔno deɛ ne namfofoɔ firi ne nkoraberɛm saa bɛsi sɛ wɔn ani afi yi ne namfofoɔ nyinaa yɛ sɛbi yɛn nuanom a wɔn wɔ srɛ mu no deɛ abusua ɔse Ɛkyɛ sɛ wontumi nkɔ obi man so nkɔdi obi atɛm a woso ɛma obi man so bɛdi atɛm. TikTok no so nyinaa ɔno ne obi a mɛtumi aka sɛ ɔka nyansasɛm paa ɛfa saa nsɛm wei. Ɔtase ne sɛ besepa ne kodua haban. Aha yɛ Greater One TV. Mɛsɛ sɛ ɔbɛ subscribe ama me, wa like, wa comment na afei wa share ama ɔdɔfoɔ bi anya bi ahwɛ. Ɛda ano ada a yɛwie ɔyɛ yɛaberewa dɔte yɛwie yɛ a yɛwura ɔpem so ɔkaa sɛ yɛn nyinaa yɛn na yɛda yɛ a Mustapha a ɔmo n'abusuafoɔ na ɛseɛ sɛ n'adwene mu ka no, ɔmo antumi anka no anhyɛ ammoa no amfa no anhyɛ dam. Sɛbi ɔmo a ɔmo kyɛn nyinaa te nyinaa da no yɛnhu obiara wɔ abɔnten. Wote mu sɛ na bɔdamini wei ɔda joint joint wei yɛkɔhwɛɛ yɛ no saa berɛ no na bɔdamini biara na joint nanso Mustapha deɛ ɔso wabɔ dam nanso no wankɔ ankɔhyɛ dam n'abusuafoɔ nso ampua no. Ɔmo amma no aduru anom amma no anna. Ɛma Mustapha baa abɔnten bɛkaa Nuamah ho sɛm. Ɛno mu na nkurɔfoɔ bi kyeree no hweree no guaa no kyerɛɛ no nyansa sɛ, Dabi, woyɛ ama w'ani atra w'ani ntɔn nti ɛwɔ sɛ yɛtumi ma w'ani no deda hɔnom pɛpɛɛpɛ, ne kwan so w'ani ntra w'ani ntɔn, nyɛ saa a wonhu kwan mu, anyɛ saa nso a wobɛpem. Ɛno na ataadeefoɔ mmeranteɛ mmienu bi a wɔanya gyesi two cedi bi ahyɛ, ɛyɛ Real Madrid ne Barcelona gyesi two cedi egu fam bi ahyɛ, ɛsɛ kyerɛ sɛ wɔn adrɛse kama nti wɔn sɛ fata sɛ sɛ yɛwura mu bɛka nsɛm bi ani ani sɛ yɛanyɛ ne yie sɛ ɛɛ yɛkɔboro ɛyɛ Mustapha no nti wɔn keka nsɛm bi. Ade kye yɛ na ehu sɛ wɔn kotodwe gu fam sadan sɛ yɛ mo pakyɛw na Ghanafoɔ sɛ dɛbi mo akyɛw pa wɔ yɛ nye ntom ɛmɛ no yɛbɛyɛ to Greater One TV so nti Asante wɔ dɔm ɛyɛ kuo bi wɔn Asante mɛma wɔn kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn ntena hɔ ma obi mfa yɛ wura anaasɛ Asante mɛn anim nyɛ fam nti sɛ wode si a wɔn nso de wobɛhyia ɛna papa bi a ɔwɔ mu agye agye ne ho so 1000 si dɛbi Nkora wei yɛɛyɛ atena hɔ ama sɛbi mfofo adane yɛ kwayɛ. Sɛ ne sɛ ho nti na kwaabɔɔfrɛ dua bi ho mmire te sɛ woɔ wo bɛkasa atia Asanteman. Ne sɛ nti yɛ mɛ bow no aka sɛ sei ɛne esomɛ eduabɔ yi yɛde gya wo. Aba mpanyinfoɔ yɛ ka kyerɛ mu wɔ Asanteman kekɛ ho. Nkora mmienu fi Takoradi ɛbɛdi sɛ ne Sante yɛ atɛm. Sante yɛ ɔnkɔ Takoradi o. Ɔnkɔ gye wɔn akonnwa. Ɔnkɔ ka asɛm bi akyerɛ sɛ ɔde wɔn asase. Nkora nketewa wɔ ti bɛyɛ video ɛdidi Sante yɛ atɛm. Ɛnɛ yɛbɛdi nsa saa nkwadaa no na ato sɛ yɛma sɛ nsuo ɛda asantema mu na ɔma saa nkurɔfoɔ wo di na ato sɛ yɛma nkasa wɔdi wɔ nsufo na ɔda asantema ma so bi atwa bi wɔ nsufo na ɔda asantema ma nkwa wei wɔn abrabɔ ɛnso wie na wɔn bɛsɛ sɛ na wɔn adi wɔn na wɔn asefoɔ nyinaa na saa nkwa wei mesɛ nyankopɔn sɛ Atɔfo nya ma ayɛnka akɔda bi abena bɛkyi mafo a yɛyi maa no ne kurom nsuo dɛmpɛ kɔsua na ɔde kura ɔfe abena sɛ saa nkwa wei wɔn abrabɔ nsuo mu yɛ wiase da wɔn abrabɔ nsuo mu yɛ wiase da meka ne nyɛ ɛsi so da ɛsi ne pɛn President bia ni ɔda na obetumi ama Asante akɔ fam. President bia ni obetumi ama Asante akɔ fam. Takoradefoɔ nkura mmienu bi ayɛ nneɛma ho sɛm bi keka nkwaseasɛm bi asa abɛbu nkotodwe ɛɛpakyɛw bɛdɛ mepɛ sɛ mema wiase mmaa nyinaa ne Ghana mmaa nyinaa te sɛ saa nkura no wɔn nyɛ awofo wɔn ni maame ni papa takorade ɔhene ni wɔ adɛn na wɔn nso a wɔn kamera no wɔn ani ni takorade hene atɛm na yɛn wura Mede di akyea me atɛm. Yɛnoa no sɛ na amene. Sɛ waba mu nkotodwe. Yɛn yɛ wura na ade no bɛpɛ hype a. Yɛn Asante wɔ dɔm. Yɛto nkra ma wo. Ɛnnɛ ɛyɛ nnɛ Kwasidɛ ɛwɔ Asanteman. Ɛkwan a yɛde mo bɛfa so nnɛ no, ɛbɛyɛ mo nwanwa. Sɛ monkɔ ma meyɛ mu a, mode bɛyɛ nyansafua. Adeɛ na ɛnnɛ nkura a moaba. Mosɔre a, mosɔ camera si mo so a, mopɛ hype nti, na mode akɔgye sika wɔ YouTube ne Facebook nti, na moka nkwaseasɛm kyerɛ mpanimfoɔ. Woka nkwaseasɛm kyerɛ mpanimfoɔ na menim sɛ aban no bɛtu anamɔ ama saa nneɛma no a ɛrekɔ soɔ no wɔasi ano. Mete yɛ ara sɛ ɔsɛ obi a ɔbɛkasa tia atia aban ɔno na ɔbɛkye no. Dabi, yɛnkasa tia mpanimfoɔ nyinaa wɔn te kurom ha. Ɛkame akɔyɛ sɛ amanyɔfoɔ no hyɛ kyire na wɔdidi akyerɛ me atɛm. Yɛmpere Asante wɔ dɔm yɛwɔ hɔ sɛ yɛreboa Asante yɛreboa Ghana yɛn yɛde yɛn mmoa nyinaa boa yɛ Asante. Asante ne yɛdie Asante ne yɛn nti ne yɛsɛ yɛ Asantesɛm yɛ Asantesɛm. Enti na Memeneda biara no, ɔsɛe kurom TV ne yɛn akɔtena so yɛ Asantesɛm. Nti mpɛ sɛ meto nkoa ma nkoa no sɛ yɛmfa nkyɛ mo nnɛ, yɛmfa nkyɛ mo kyena. Baabi a mokɔdi di atɛm a wokɔbu nkotodwe a mopa kyɛw ɛhɔ ɛna mode yɛ wura bɛpɛ hype. Wosɔ camera 33 10 na de asi akyea me so na yɛde nyina atɛm, wodi nyina atɛm wie a wokɔgyina sɛ ɛɛ mopa kyɛw. Yɛmfa nkyɛ mo da. Nti mo saa nkoa mmienu no na atɔ so sɛ nka Mo maame nom bɛba bɔnten de akyɛw pa no bi aba. Yɛahwɛ mo a mo maame mo amma, mo papa nom amma. Tɔkora no ɔhene wɔ hɔ, adɛn na mo anigye tɔkora no hene atɛm? Na yɛn hene na mobɛdi ne atɛm? Yɛmfa nkyɛ mo. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ, ɛnnɛ yɛnim nea yɛbɛyɛ. Ɛnnɛ dua yi a mekasa yi, yɛsɔre firi ha a yɛkɔyɛ yɛkɔyɛ nyankomade. Yɛbɛkyerɛ sɛ Asanteman mu na ɛfiri. Nsuo ahodoɔ nyinaa ha na ɛfiri. Baabi a yɛgyina nsuo tɔ ano, ha na ɔda. Enti yɛfiri ha nkoraa no, yɛne yɛto ama mo. Gye sɛ moatu kaa ba ayi Asante region mo ne mo awofo aba ne yɛde mo kɔ Manhyia na deɛ mokɔka yɛ no mokɔka no Manhyia mokɔ ne yɛwura se monkɔ a na yɛafa no sɛ nyɛ saa deɛ a yɛntwe ma me yɛfiri ha no a yɛkɔ videos no deɛ nɛ yɛde videos bɛyɛ thousand ɛna yɛde bɛbrɛ mo maame fam sia yɛkɔtoa so wɔ hɔ. Yoo yɛkyeakyea Ghanafoɔ nyinaa. Asante wɔ dɔm, wokum apem a, apem bɛba. Na Asante wɔ dɔm, ɔtwerɛfoɔ panyin na ɛkasa yi, yɛfrɛ me Isaac Nsia Foster. Yɛse aboa bi wanha wo a wonsɛe ne bɔn. Ne nyinaa ne sɛ, nsɛm a ɛrekɔ so wɔ Asante mantam mu ha no, Asante wɔ dɔm, sɛ yɛankasa amma amanyɔfoɔ, ne titiriw Yɛwura IGP, Ghana Mampanyin, Interior Minister, Yɛwura Muntaka, ɛna yɛde saa message wei ɛreba ama mo. Ɛdeɛ nti na meka ne saa? Wokɔ Sampa a, nea ɛkɔ so wɔ hɔ no ɛnyɛ fɛ. Na mebisa sɛ, me mete Asante mantam mu ha yi, enti mɛtumi ahyɛ coat na mahyɛ me shoe na makɔ yɛwura anim sɛ mene Asante mantam soafoɔ anaa mene mayor wɔ abere a yɛwura Mahama Ghana mmara no ama no kwan ama wapaw yɛwura Moakohene sɛ wɔne Asante mantam soafoɔ, wapaw yɛwura Ofori a dodoɔ no ara frɛ no Zuba sɛ ɔno ne mayor. Na sɛ mekɔ na mekɔyɛ saa, ɛnyɛ impersonation. Enti sɛ Nana Samba Gyafra abɛsuae akyerɛ yɛn wura a mmara ma no kwan, amammerɛ kwan so afa ne nyinaa so awie, na abran, dehye-branteɛ bi nso atutu ntoma akɔtena ase wɔ Sampa, sɛ yɛfrɛ no Saamɔdua o, sɛ ɛɛ Saamɔdadeɛ o, sɛ Saamɔdeɛn o, me deɛ I don't know. Na yɛn wura mampanyini duru hɔ no, watumi akɔkyea saa nipa no arekɔ, ɛwɔ sɛ ɔduru hɔ no, wobɔ ne tira. Yenim nea esii wɔ bere a n'ahemmaa rekɔpɛ no korabrɛ no, ɔkɔɔ akuraa no. Aberanteɛ bi soasoaa ne ho firi Nkran bɛpuee mu ha sɛ ɔyɛ Igbo king. Yɛamma no ammɛn yɛn wura koraa, ɛfiri sɛ yɛ, sɛbe yɛnsosɔ nsɛmfoo ne nsɛmhunu so. Enti ɔmampanyin ne wo sɛ wotumi hunu sɛ Sam Modua, wɔnyɛ obi a ɔyɛ Sampa manhene. The moment a wobɛ recognise no sɛ ɔyɛ Sampa manhene no, woagye nnipa mmienu na atom, anaasɛ wo condone crime. Enti ɔmampanyini mesrɛ wo, Asante wɔ dɔm, yɛn ani abere, yɛrebisa sɛ, enti sɛ obi bɛsoa ne ho na ɔyi impersonate regional minister, ɔyi impersonate KMA, mayor, saa nkurɔfoɔ no, ɛdeɛn na national security anaa security de bɛyɛ wɔn mu? Yɛbɛkye wɔn deɛ a, nneɛma a ɛbɛtumi ama basabasa asi no, mesrɛ wo sɔ ano. Yɛmpɛ sɛ nea ɛrekɔ so wɔ Bɔko no, ebi bɛsi wɔ Asante mantam, ebi ntumi nsi da. Ɛna mo a Mo sɔre a mo se mo pɛ followers na mo atwe camera ɛde asi mo so na mo kasa tia akyeame na mo kasa tia akyeame no mo nkan ho sɛ yɛ store mo videos no baabi a yɛbɛhyia obiara no deɛ ɛto Mustapha no ɛno yɛ keteketeketeketekete saa nkoraa no a mo ani ɛkyerɛ mo ntɔn adɛn a yɛpɛ mo kyɛw yɛpɛ mo kyɛw ne yɛpɛ followers Wakɔ so camera na ɛsɛ so yɛpa mo kyɛw. Yɛhia mo maame nom ɛne mo papa nom ɛwɔ Kumasi ha. Wotwe camera si so na wopɛ followers no, woanidi wo maame atɛm o. Woanidi wo papa atɛm. Akyea me na wano bɛtia wɔn wɔn deɛ a, ɛne yɛne mo wɔ bi ka. Ne yɛka ba awiei no nyinaa no, yɛsrɛ national security, yɛsrɛ ɔmampanyini ɛne interior minister sɛ nea ɛkɔ so no, sɛ wɔn amfa wɔn nan ansi fam na Asante keka ne ho na wɔbɛka sɛ yɛde yɛayɛ ama no atra so a, ɛhyɛ aseɛ da bɛn? na abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ no, yɛde yɛn ani na ɛhwɛ, yɛde aso na ɛtie. Na moanhwɛ yɛ aberanteɛ bi nso abɛka sɛ wɔadum, yɛkɔ hɔ no yɛanya no, ɔni adum. Na sɛ nka yɛsɔɔ ne mu a, yɛbɛkyerɛ no bosome koro aduam aburo. Enti yei deɛ kɔkɔbɔ na yɛde ma. Nea yɛka no yɛnsuro. Asante yɛdan yɛ man ɛna Ghana mmara bi nni hɔ a asesa. Kosi broni bɛ wamɛsesa yɛn mmra. Yɛsom yɛn wura dada. Enti no monhwɛ na montie deɛ yɛreka na ɛnkɔ mo asom. Yɛn ani abere ne yɛne mo rekasa. Yɛde bɛso ha, na bere a ɛdi akyire no, yɛbɛgyae ama nea ɛsɛ na ɛfata sɛ ɔno nso ɔka biribi fa deɛ ɛsɛ fata ho. Meda mo ase. Ɛɛ, nneɛma a ɛrekɔ soɔ no, nea medwene ho a mente aseɛ. Mɛtumi aka sɛ sɛ Ghana regions no nyinaa na ase ɔma no de si asantefoɔ so. Na n'ano yɛ adeɛ ɛmu yɛ koraa ne nkran. Sɛ sɛ biribi de aba akɔ aba wɔn nti ase nti ɛka ɔbaa kɛ. Ghana yi hyɛ mu nkɔ ɛkɔ exams a wate sɛ yɛka ɔbaa kɛ wɔ hɔ yɛsɛ Asante Twi ɛka Ghana yɛyi ho exams nkwara exams ho ɛdeɛ paa na kyɛw saa tam ɛdeɛ fi Asantefoɔ hɔ na mi kɔ paa mi sɛ ɛyɛ abɛn mu mpanyinfoɔ bi ɛna ɛhyɛ aseɛ sɛbi mpanyinfoɔ sɛ asɛm yi danseɛ a etwa bi ho yɛ adanseɛ. Ɔmampanin Mahama, wɔne Bono ahemfo kɔhyiae. Wɔne Asampa Otumfoɔ agyina to mu na kɔɔto agyina to mu. Sɛbe wɔn amfrɛ Samba Jafra, but yɛfrɛ Samba bi a Otumfoɔ bi ayi bi wɔ no, Mahama bi wɔ no, ɔbam no gye na wɔwɔ tutu sɛ ɔgye ne tum sɛ ɔne Sampa hene. Nneɛma ɛkɔ so a dɔmahe edi atam etwa mpoa ɛnyɛ nea ɛkɔ sikiti mo ti o mo ti. Nana gyimigyimi ni. Panin bi aka ho hwee. Dɔma oni asase te so nso ɔtɔ ayampea. Dɔmahe asase ɛte so meka tutu ɛsi dwa sɛ dɔmahe asase te no ɛyɛ wɔn fiefo asase so ɔteɛ. Wɔn fiefo asase so ɔteɛ. Tɛdɔmahene se, Ɛsikadwa ɛhyehyɛ deɛ a, ɛnɛ meka kyerɛ no pɛn sɛ, Kraman na ɛda fie no ba dragon. Kraman yɛ dragon. Me ne papa ka kyerɛ me sɛ, kraman no agya no, ɛyɛ agradaa ɛna agya si deɛ wura mu ɛna ɛsɔ agya. Kraman wura no ɔpɔ. Ɛna wɔn te sɛ ɔpɔ nkɔ yɛn sɛ agya na asɔ hɔ. Ɛna wɔn kɔtu bie. Na aduanafoɔ sɛ wɔn agya ba yɛ a, Amerika aduanafoɔ wɔ hɔ. Russia aduanafo wɔ hɔ, Israel aduanafo wɔ hɔ, Italy aduanafo wɔ hɔ, Britain aduanafo wɔ hɔ, Netherlands aduanafo wɔ hɔ. Ɛhɔ na nyansa no ɛwɔ. Nea mpanyinfoɔ no yɛ no, yɛ a nneɛma ɛkɔ soɔ, deɛ mahu sɛ NDC ba abɛn biara na saa nneɛma wei ɛgye nsɛm yi. Mirika ka sɛ asɛm yi danseɛ twam yɛ danseɛ. Ɛwɔ bi abɛkasa sɛ NDC ɛdi ɔmo hwammɔ, bɛbɔ ɔmo hyɛ ɔmo na ɔmo ani so. Sɛ NPP ɛyɛ asantefoɔ party anaa wɔ ahemfie nti ɔmo tɔn ba eti NPP na ɔmo ba ɔmo bɛyɛ ɔmo kɛse meka ne nɛ ɛsi so dwa ɛsi ne pɛn president bia ne ɔgya na ɔbɛtumi ama asante akɔ fam president bia ne ɔbɛtumi ama asante akɔ fam na na yɛ yɛ mahama bi asante mu ayɛ dɛ ɔbɔ ne mu ase woso kura ayɛ dɛ wodi asante mu a wosua Wosu kura ni sate ma wusua. Ewiase nyinaa gye sate ti sɛ ɔyɛ king. Na adwuma bɛgu. Wohu asante ase kyerɛ. Wo maame a wɔwuiɛ no, ɛkwan bɛɛ so na na nso yɛ a wɔfaa so wuiɛ. Ɛne adwuma bɛgu woyɛ judge ɛne wontumi nkyerɛ. Na wɔdɔmaa na nto maame fie awia ketee ɛna maame wia bɛbɛ nkyerɛ fa maame wuiɛ. Judge bɛsi na ntumi kyerɛ kwan fa maame wuiɛ. Aba mpanyinfoɔ yɛ ka kyerɛ mu wɔ asante bɛyɛ kekɛ ho. Nkura mmienu fi takoradi ɛbɛdi sɛ sante yɛ atɛm. Sante yɛ ɔkɔ takoradi o. Ɔkɔ gye wɔn akonnwa. Ɔkɔ kaa sɛ mbɛ kyerɛ sɛ ɔde wɔn asase. Nkura nketewa wɔ ti mbɛyɛ video ɛdidi sante yɛ atɛm. Panin bi a ɔwu panin nyansafoɔ bi a ɛwɔ takoradi sɛ ɔbɛdidi ɔbɛka asɛm no bi. Ɔbɛpa kyɛw. Nkura no bɛpa kyɛw maame no papa nso yɛn ho wɔn. Na saa nkwa wei, mesrɛ Nyankopɔn sɛ, atɔfo nya ma ayɛnka akɔda bi abena, bɛkyi mafo a, yɛhene maa no, ne kurom nsuo, bɛmpɛ kɔsoa, na bɛkura ɔfe abena, sɛ saa nkwa wei, wɔn abrabɔ nsuo mu yɛ wiase da, wɔn abrabɔ nsuo mu yɛ wiase da, sɛ bisate nyina wɔbɛka mpapa, wɔbɛgye takora deɛ animuonyam. Nneɛma ɛkɔ so a, wɔn mpanyinfoɔ si wɔn ti ase, yɛnka ho hwee no. Meka ɛwɔ deɛ ɔde bɛba na na wɔn sɛ aboa obi de mu safa wɔn nti aseɛ. Efemfoɔ meka kyerɛ mo me na me baayɛ na mpo mi som yɛ atɛm a dada no ame mpue mo kumi. Mo kɔ mo yɛ anim a mo wia wia ɛna mo akɔ hɔ but mo bɛdu asateɛ mu a mo wia hene nom. Wɔn fi sɛ asateɛ mu a wotumi tena na wɔn nyɛ mma so kɔ kurom. Yɛmfrɛ obiara sɛ ɔmmɛka Asante a. Sɛ yɛ polisini, sɛ yɛ sogyani, migration, fire service, welder, yɛde polisi ɔbɛn sɛ Asante yɛ ɔda, kɛ sɛ ɔmpɛ hɔ. Ɛnɛ, yɛbɛdi nsa. Saa nkwadaa no, sɛ akyerɛ sɛ yɛma sɛ nsuo ɛda Asante ma mu, na ɔma saa nkurɔfoɔ wodi, na akyerɛ sɛ yɛma nkasa wɔdi wɔ nsufo na ɔda Asante ma, so bɛtwa bi wɔ nsufo na ɔda Asante ma. Nkwa wei, wɔn abrabɔ. Ɛnso wie deɛ wɔn bɛsɛ sɛ ne wɔn adwuma mu na wɔn asefoɔ nyinaa. Deɛ meka sɛ Asante Nkran ɛnɛ Nkranfoɔ nyinaa yɛ sɛ regions nyinaa ɛta Asante adɛ yɛayɛ mo dɛn yɛbɛtwe ho yɛbɛtwe ho na moafa mo Ghana sase yɛn ankasa Ghana no yɛnka ho dada mepɛ sɛ ɔka kyerɛ mo no bɛsɛ ne sɛ kyɛ abɛbi o sɛ Asante yɛnteɛ ho na Ghanafoɔ ɛmfa mo man na agya yɛne yɛ ho na asɛ nidiɛ no ɛto ntwa. Ɛna abranteɛ bi se Ghana yɛtena ha ahwɛ nneɛma bi ama nneɛma bi asɛe na sɛ yɛtena hɔ ne yɛse yɛhwɛ a sɛ yɛwura ɔpem soɔ ne nsa firi Ghana amammuo no a Ghana amammuo no nyɛ yie da agu enti sɛ yɛ mo sɛ yɛwɔ ɔpem soɔ ɛɛ mo bɛtumi asɔre no mo akasakasa fi bi akyerɛ no ɛne ɔka akyerɛ mo pire nyɛ pire mfa sɛ monhwɛ mo yie sane sɛ ɔno ɔyɛ asanteni ɔntumi nkɔ nkɔgyina serem ɛnidi serɛ mu mpanyimfoɔ atɛm daabi ɔntumi nyɛ saa da ɛsiane sɛ yɛatete ne fie enti sɛ ɔtena hɔ sɛ wo ba n'adwene mu ka no na sɛ wontea wo ba ntenetene wo ba yie na ama aba bɛdidi panyini bi atɛm a na kyerɛ sɛ nneɛma no ankɔ yie ɛwɔ sɛ yɛtea no. Obi anka hwee ankyerɛ Mustafa na ogyina obi asase so reyɛ mmɛmasɛm ne akakabensɛm. Otumfoɔ ahemfo akɛseɛ koraa fom otumfoɔ a wɔkɔbu nkotodwe pa akyɛw. Otumfoɔ nyɛ nipa ketewa na mode n'anim aba abɛyɛ fam. Wo papa a ɔwoo wo nti wobɛtumi agyina n'anim adidi no atɛm. Mustafa case yi asi yi a obi asɔre a ɔrekeka nkwasasɛm reka deɛ ɔpɛ yi, sɛ yɛn nuanom Sirimfoɔ no ara bi na akye no abo no nso ɛ? Sɛ ɛno nso bɛtumi asi. Cause yɛwɔ Asirimfoɔ wɔ Asanteman mu a wɔdɔ Otumfoɔ koraa mpo sene Asantefoɔ. Wokasa tia Asanteman a, ɛte sɛ deɛ woaka tampiiri akyerɛ no. Aa te sɛ yɛn nuanom Sirimfoɔ no bi afa phone ɛka sɛ, Otumfoɔ mmra mmɛka biribi mfa ho. Ɛdɛn na Otumfoɔ wɔ ka? Nkurɔfoɔ a ɛdi n'anim yɛ fam. Wɔn sɛ papa no waba abɔnten aba abɛkasa afa ho da. Onua Daagye, a wo nnwuma pa na ɛbɛdi w'akyi. Bi yɛɛ biribi papa faa papa no ho na anka ɔtee a, ebia anka ɛkaa n'akoma ma no yɛɛ biribi papa maa wo. Ɛtae si, wogyina n'asase so keka nkwaseasɛm, na ɛbɛyɛ dɛn nkyɛ wo mmɔ wo? Kwasea, woafa phone na woredidi panyin wei atɛm, woagyimi. Bible se, Ɔkwasea ano ne ne sɛeɛ, n'ano faafa ne ne kra afidie. Ɛwɔ Bible no mu. Aberanteɛ bi wɔfrɛ no Paul sɛ hwan? Ɔyɛ kɔtɔkɔ supporter kɛkɛ, just a supporter o. Ɔdii akyire kɔɔ obi kuro so kɔwɔɔ ne sekan kuu no. Yɛn Asantehene afa ne mma a ɔhwɛ wɔn kwa no, nso ɔyɛ Asanteni, so ɔyɛ Siremni, nso ɔyɛ hwan? Ɔhwɛ ne mma kwa. Bɔɔl so deɛ ɛyɛ huro, adidi atɛm kakra ɛna ma bɔɔl mu yɛ dɛ. Nso ɛno koraa no, nkorɔfoɔ afa no personal, ɔkɔ aba wamma bi, yɛakɔwɔ ne sekan aku no. Na wo gyina obi man so. Asante yɛ ɔman. Ɛna papa no nyɛ ne pɛ, na ne ho na ɛtɛ no sɛ obiara nto no store mu, ɔmma obiara mpue o. Adeɛ na atɔ n'ani, asɛm na asi, ɛyɛ amammerɛ. Na wafa fo sɛ me deɛ mɛpue. Na wobɛpue a ɛfa obi ho bɛn? Wosan didi no atɛm. Na didi atɛm yi na woakɔnya wo nkwa nhyia a, papa no ɔmmɛka deɛ na ɛmfa ho. Sia. Ka Bible no baabi a ɔse nsɛnhunu biara a onipa de n'ano bɛka no, ɔbɛbu ho akonta. Ɛwɔ Bible no mu. Mo nkwaseafoɔ no a mote hɔ no a mokeka nkwaseasɛm fa saa asɛm wei sei ho no, wo na obi adi wo papa atɛm baako, mmienu, mmiɛnsa, na wahyia no one on one, me and you a, wobɛhwɛ no haa sɛ ɔnkɔ? Asia. Akwa no wanyɛ video baako o. Ɔwɔ abusuafoɔ nti obiara ante antu no fo. Bible se deɛ ɔkora n'ano ne ne tɛkyerɛma no, ɔkora ne kra firi ahohia mu. Ɛwɔ Bible no mu. Wo kasa anyhow. Woyɛ ade papa na nka ohuu wo a, ebia nka ɔfrɛ wo bɔ w'aba so. Wote n'asaase so redi n'atɛm regu n'anim ase, na woakɔhyia wo nkwanhyia a, wo sɛ ɔmmra mmɛyɛ dɛn? Nyame na atua wo ka. Anaa wonim sɛ deɛ wobɛdua no ara na wobɛtwa? Woahu obi a wadua ankaa na watu bankye wɔ aseɛ da? Deɛ wobɛdua no, ɛno ara na wobɛtwa. Ɛwɔ Bible no mu. Seesei mahu sɛ Asantefoɔ no bi nso afa Mustapha video a na ɔredidi Chief Imam atɛm. Nyansa biara nnim. Ɛyɛ gyimie. Ɛho nhia. Mo Asantefoɔ no a mo nso moafa saa video no a morepromote no, na nnipa kakra bi na ahwɛ o. Wɔn starte sɛ wɔn promote saa adeɛ no, nnipa a ahwɛ no, ɛyɛ animguasedeɛ ma papa no. Wo ti pɛn ne papa no. Woagyimi. Wodidi otumfoɔ atɛm sɛ obiara mpɛ o. Adɛn na wode wo promote? Woagyimi. Mo Asantefoɔ no a mo nso moafa no a sɛ mo nso mo sɛ mode bɔ akutie o, sɛ mode yɛ deɛn deɛn o, nyansa biara nnim. Bible se, Ka kyerɛ nyansa sɛ, Me nuabaa no, wanka ankyerɛ wo sɛ promote agyimisɛm. Asea. Nyɛ Sremfoɔ no nyinaa na ɛsɔpɔto Mustapha nkwaseadeɛ a wadi no. Sremfoɔ no bi dɔ a wɔwɔ ma Asanteman ne Otumfoɔ no, wo Asanteni koraa wonni bi. Wobɛkɔ wobɛkɔ mu na ɔno ara ne nuanom Sremfoɔ no ara bi na ɛkyee no bɔɔ no. Meka kyerɛ ɔpanyin. Enti saa video no a moakɔfa no a mo nso so mo hype saa video no, mfasoɔ bɛn na wobɛnya afiri so? Ɛyɛ gyimii. Cause mpanyinfoɔ se obi fom kum a, yɛmfom nnwa. Tumfoɔ bɔ dwa biara a, yɛ a monhwɛ Sremfoɔ ahemfo akɛseɛ a wɔba Nana ase bɛkyea no. Wɔn nni dɔ ma papa no a na wɔne papa no te adoanwoma so a, nkɔ mɛba. Mo Sremfoɔ nom bi nkwaseadeɛ a mo ti nyɛ adwuma na mote social media nso a mokeka nkwaseasɛm no. Ka nkwaseasɛm sɛdeɛ Sremfoɔ ne Asantefoɔ wɔ asɛm no. Sremfoɔ kura mpo a wɔwɔ Asanteman mu kura mpo yɛ adɔɔso ahyɛ Asantefoɔ. Obia ne obia nni asɛm. Asanteman mu nko ara na woba ha a wobɛnya Anwonaga. Wokɔ Anwonaman mu a wokɔ akɔnya Asantega hɔ. Wobɛnya Moosi Nzongo. Wokɔ Sirem akɔ akɔ akɔnya Asante Nzongo hɔ. Siremfoɔ no bi nkwaseafoɔ no a mote media no so na mokeka nkwaseasɛm no, momma mo ani nna hɔ na mongyae gyimie no. Hwɛ m'anim, meyɛ Asanteni paa, bɛɛ mesɛ Siremni. Me nnafofoɔ nyinaa yɛ Siremfoɔ. Yɛnko ntɔkwa da, yɛnyɛ aka da, bɛɛ bɔne yɛ bɔne. Nti Asanteni bɛtumi akɔ Sirem de fo akɔ akɔsi no so adidi ahemfo a wɔwɔ hɔ nyinaa atɛm na wafa ne ho adi. Ɔno na ɔsɛ ɔyɛ Siremni no koraa no, ɔntumi nnyina asase no so nnidi Sirem hɔ hene atɛm na ɔmfa ne ho nni. Obiara nni hɔ a obetumi akɔ Sirem akogyina Sirem asase so adidi hɔ no mpanyimfo atɛm na wafa ne ho adi da. Kakra mu ontumi nna mpo na ade akye no. Enti Yaa Naa betumi abɔ paa sɛ ommedidi Santehene atɛm. Obi adidi Asantehene atɛm a, ɔse Asantehene na abɔ paa sɛ yɛnkye no mmu no nku no. Ɔnni adagye. Asɛm yi baeɛ yi, Siremfoɔ nkwaseafoɔ nom bi na wɔka nkwaseasɛm fa ho no nyinaa no, Siremfoɔ mpanyimfoɔ na wɔn adwene mu da hɔ na wɔte a, wɔayɛ dinn, wɔn koraa na wɔkye no a, anka wɔbɛtwe n'aso. Yɛse panyin due mante mante. Nkwaseafoɔ no a ɛwɔ mu no ara. Asantefoɔ bloggers no a wɔgu media no so no, ɛfa nnim nyansa. Asɛm yi baeɛ yi, wɔde afra Siremfoɔ nyinaa. Ɔyɛ Mustapha Siremni. na adi ne nkwaseade. Sremni bi a ɔte ne baabi redwen ne ho, ɔmmɛka ho, nkodi no atɛm mma no mfra Siremfoɔ nyina. Woyɛ saa a, woyɛ gyimifoɔ sene obiara. Bible sɛ, Berɛ a na meyɛ abɔfra no, mekasaa sɛ abɔfra, mesusuu sɛ abɔfra, medwenee sɛ abɔfra, na berɛ a menyinii deɛ, mato mmɔfrasɛm no nyinaa agu. Mustapha, baabi a woanyini aduru yi, wodi saa nkwaseade wei, woagyimi. Nzongo hene a ɔwɔ Buo kurom. Asɛm no baeɛ, woate asɛm a waka afa ho? Wei na yɛfrɛ no nyansani. Asaase korɔ mpo a wɔn gyeeɛ korɔ mpo wɔn sii wɔn mosque, wɔn de otumfoɔ ka two point something billion ɛwɔ sɛ wɔn kɔ tua ma no. Wɔn kɔɔ papa anim na papa no sɛ wɔn mfa, ɔno ara na n'asaase a, deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ wɔ so biara no wɔn nyɛ. Papa no yɛ ade papa a obiara mmɛbɔ n'aba so but ade bɔne biara si a na wɔde ahyɛ no sɛ ɔnoa. Mo agyimi. Siremfoɔ a wɔn te Asanteman mu ha sei, wɔn deɛ wɔn nim mfasodeɛ a wɔn abɛnya no wɔ Asanteman mu. Mustapha asɛm yi, wɔn a wɔn support Mustapha no nyinaa sɛbi nnipa titire biara nni. Yooyoofoɔ ne nkwaseafoɔ yi ara na ɛdi akyire. Mustapha adeɛ a ɔyɛɛ sɛ nka ɛyɛ ade papa na ade bɔne bi sei ato no a, nka hɔ na bɛhu anyansafoɔ a ɛbɛba mu. Cos ɔɔyɛ ade papa na Asantefoɔ de bɔne atua ne ka. Ɛhɔ na wobɛhu yaa na sire mu mpanyinfoɔ, ahemfo akɛseɛ ebia nka wɔbɛba mu aba abɛkasa. Ɛnam sɛ ɔdii nkwaseadeɛ no nti, nkwaseafoɔ yooyoofoɔ no ara na ɛdi akyiri. Bɛyɛ sɛ nka ɔyɛ ade papa na bɔne too no a, nka wobɛhu anyansafoɔ a nka wɔbɛdi akyiri. Saa na ɛteɛ o. Ɔman no a yɛte mu no, obi di nkwaseasɛm na bɔne to no a, nkwaseafoɔ na ɛtaa akyiri. Sɛ obi yɛ ade papa na sɛ bɔne to no a, saa da no na wo nso wobɛhu anyansafoɔ a wɔbɛka bi. Nti nkwaseafoɔ taa nkwaseasɛm akyi, na anyansafoɔ no nso tae ade papa yɛ akyi. Ɛyɛ gyimi na yɛagyimi gyimi. Sɛ meyɛ kwasea nti obi di nkwaseasɛm na biribi to no a na medi akyiri. Ɛyɛ gyimisɛm. Enti nɔkorɛ wɔ hɔnom a momma yɛnka. Wontumi nkɔwura kɔtɔbɔn mu na wompue mfa wo ho nni. Metuae mentumi nkɔ sirem nkɔyɛ me ho mmɛmasɛm akakabensɛm na memma asomdwoeɛ mu. Wontumi mmɛtena obi asase so mmɛdidi ne hene atɛm na womfa wo ho nni. Na bɔne ato wo a, woanya nkwaseafoɔ bi ama wɔn nso wɔataa w'akyi. Bible se ɔkwasea ano ma ntɔkwaba na ne mfono frɛfrɛ asotoro. Boys, mereka akyerɛ mo, a wobɛgyimi abɛfa phone abɛdidi ɔhene bi atɛm a wɔbɛkyerɛ wo location no masa, yɛbɛba abɛkye wo abo wo. Santini bi so wɔ kuro bi so na ɔdi saa nkwaseasɛm no bi a, monkye no mmo no, wagyimi, wo tipɛn ne ɔhene. Wokenkan Bible no baabi a, ɔse ɛnhyehyɛ wo ho ɔhene koraa anim. Ɛwɔ Bible no mu. Asea, deɛ ɔbɛgyimi a n'ani bɛtrɛ n'ani ntɔn, mombo no sɛ Mustafa. Yɛfrɛ me Oluwa. Asɛm a aberanteɛ yi kan matena ase adwene wotena ase tie from Genesis to the end a wotumi sɛ yes aberanteɛ no aka sɛ wobɛka sɛ seeseese kyɛ sɛ ɔka na wakɔɔti ɔka na wakɔɔti ɔkɔti nso ɔkɔɔti ɛde firi Bible no mu na kyɛ sɛ yɛwɔ nneɛma bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ wontumi ntena hɔ ɛma me womɛdidi me papa atɛm adeɛ nti na wɔ sɛ wotena hɔ ɛma me wotumi wotumi tena hɔ ma mebɛdidi wo papa atɛm enti sɛ mempɛ sɛ wobɛdidi me papa atɛm nti me nso mennidi wo papa atɛm enti sɛ yɛde nteteɛ wei bu amammuo yɛde nteteɛ tena ɔman mu a biribiara bɛkɔ yie na akɔ tɔɔte ɛyɛ Greater One TV wo subscribe a na wayɛ ama yɛ follow your Facebook Instagram TikTok Snapchat Twitter ne nyinaa ɛyɛ Greater One TV mo somfo Nana Adwoa na megye medwɛ makra mo.